Nina, Sompa de Abama, Sompa FM, Emma Katiapa, Sompa TV, Emma Sompa TV. And then so aye da kesi a trade and ponto tribun su kwame basaya domno aye ebusia no siabo ye mamu nyina mo ache emama kwa ba Sompa 106.5 FM kasa fidie so ana moti yenkan ensem a yensem twerofo bura hesu a wanu kutire ni nyina wasamufo pani to ne bo esemu yi de ditie ya de so mo se no sia bremu kase a ya to din na KJC Company Limited no sia bremu ekase ensem a didi wonto ano hye no so se efri Sompa 106.5 FM no ejene ho sachremena e wasante mantamu a eya Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adamfopa Radio Butu Paris France Abuchimemo womo so efa ensemimo eto peten Sompa takwa eya 101.1 Sompa takwa de eya 103.3 Sompa tachiman eya 106.1 Sompa sunyane 98.9 Sompa kranza ye 90.7 Sompa doma eya 101.3 upiemo makesim enene nkwado a eya Kingdom 106.1 baby a uwo bia wodi koda no oti yenka firi so eya Sompa 106.5 FM afi Facebook no yedemu live anopay ebusuyen share honom safo kantanka dama wa pagya yen afi studio ha abesin time video so eya Sompa 106.5 FM Accra like page no ema yen yehrew no wa share ama foforo so anya bia hwefo adwenkyere no fatu honom no yebebo kyiri dia ma www.sompaonline.com website ya isemufo panyo ro atabwata dama wa kitire nsem nyina foforo bi eka ho poto kasem brofo e de agu anu abetumi akokenkan bi sada na YouTube no so Sompa FM live ena no pay ensem wa yedidi wonto ano eni animo bi eni bayi na se na ano nipa bi a wokodi awuo no abusua kasafa ho Assembly member ene nanom atena konwa wonom ewo entwi ejei krom abato mpesoa so wonom se wo ankasa aye bibi e de aboa won ho saposifo anya wonom aye galamse ntokwa no yero Kofi Bento edna no atum bi kire kwan a enu nti anhwe ye ntokwa no ye ntimi ninkunim IMF fofo so edin nsem atodwa wonom kire mu se enhyehyeye ene niema pa Ghana yedi agwa kwemo no ebeboa ama yenso ye hono niema no asoya kwankro 2026 mene wo ka say drobafo no bi didase se ukopie mu wo ba bia wo motofu sa hodo no a birimu asase atutum ye be kire ma kire Krata free occupy Ghana akache aba edi ensem eno mo de se kiraban wa mono ne nsem no South Africa nso court akwa asetena na ne odeba ye de chenkuri ye de mu nkire mo bebere wo Nana KJC Company Limited de adansi niema asoya sene entina aya no akọ no kopi o mo hyase eto adansi niema no e wo mayimu akere ye wo mo e wo ho hwe hunu e wo mu nimdie pa endpoint homeopathy clinic wo se wo mo de homeopathy tu yade na sese hum e de ama Promasido wonom so de Trisco energy food drink abedwa so ya no apebi abobo de ohia ani nsuhie medima for herbal center Dr. Time da so no se brai na onfa time nto yade no so emfa mawo ye nananom dido asese eboa yen emi yensu yenyini ache eye 20 na 74 ni watwaniti ase T74 one more dama ena wonom eso yasene ena anopa no sia bremu kasie abena bedu adepa Kofi ni medimene abrempon na kwaku ampoma afe yenshan semina se emfa emao enanu ada bese nansane ekọ ne nan so nie ene yede beto wanim se ukopie mu ewo behena se ye benkwa ufodoa ewo apuoye mantamu a maame bi a wonya mfihia no aduonum mienu na adodo na nimnu se efre no maame afu atua wono nipa bi anasa brante kwa bi a wono obi hu na bose abamodin akwadwo ne nkwade afi ne nsem na wadwo no sabe
ama me ne o ka say wato ayanom e won nsie do ne nante sie nyina ne say wono se maame a friend say maame afu atua yi wono enam de so na behina sikuro no enkoso nti no wono nam so ayi no afirati asefo say say be ya kuro ne bekoso na ba yi prosifo ensa ka branche no a wo mo ye mu hwehwemu na nam so krampo ama nkokọ district police commander chief superintendent Victor Kwachi e ka kire Sompa kase se no kore wono ache no ya wo ye mu hwehwemu na emune nso prosifo e de akọ Holy Family abaya asabia ya wono mo eye hwehwemu de afa ho ahwa de kode poten ye nam so wo betimi do msesi wo mbo aka se no kore we na nam so a e ma ne wo no e baaye eno na nam so ma ebusuan so kire se wo mo autopsy ya wo mo koye so mo ko papa funu no sabe na wono ahwe ade kode poten ye wo mu no de hontansa ade eba ebusuan no ebusuan sa wa ate se wo mo je 12,000 Ghana cedis. Na sa 12,000 Ghana cedis wo mu on ye hene. Wo mu ni kaprempo asempo adaso. No mbenya ye 2,000 pe. Eno nti enam so maame efu ata maame efu atua. Na mu no nya de abeka busuan nsa de kire se wo mu 12,000 ya wono mo je afiri wo mo nchen no. Nya de a woni wo bie. Eno nti maame ni nua ni mpon ya efe ne se Janowa. Eno ne Sompa kase bonko no kire se wo mo je da matusre. De kwaba ne se ndom konya 12,000 e de akotua for autopsy enya de a woni benya bie ne won benya ye 2,000 eno nti saban ayasa bia no ene aban ansomu na se wo mo anye 2,000 de a ene na ne aka no aban fanso so Abusia ya den semru rebo ewa galamsemo ensemo ekopina ena wanmobo enjo ensem so ewo mai mine nyina efa ekwan a aban yi pese wotako galamse no eho na occupy Ghana wanom enya mfinhia no emiensa enti wo mudi oman university no ena wo mudi wei open letter kra edeba montene na open letter wanom de ba ye no wanom se wo mo ka kira aban metre His Excellency Yera John Dramani Mahama se de aduni de ade no aya critical esanse wo hye emiamia bi ho no mo a wo mo de galamse no wo nya wo madwen so ombeja ne ne wo mo nya madwen so ombeja ne kina maybe wo no mo twan se abai bekwa akosi afiduma kakrakabo yi e wo mpotam wo de ama ade hye ansa no maja de ne obi ntumi nkire na occupy Ghana krata wo no ne ba ye no ekire mu se wo mo toto sra ban de ade na ye ndie se omanmu ni nyina no ntimi declare state of emergency kura no a emiaye bia ehode sesei kan ye ho na Ghana Water Company one treatment plant no na essay no on declare state of emergency e wasa miaye no na emoa one mu kire mu say wo hye afi apoma hankono aduokono emienu 1992 constitution na wo hye mu a article 31/9 no kan ni pefe se eniema bia ekwochew na esai aban enwuma anase ema aban ne mpuntuo enkwaso ana wo mantimi fa ne tampemfra no wose mutimi se kire mo sen na mo ka ensemu ana mo kire mu yie de wose edi safa ta no motumi ede niema egwakwam na ma oban no so atumi agina brane na occupy Ghana empanifo ekire mu se wo hwe se de sese garamse no ade o manyi edu a sabio anu anyan na se de opani ba foboni wo ka se nyankopon ya adom a na se wonu mu hwehwemu a hu ne se eniema o mu de agwa mu nyina no wo mu entumi enku ne yie no na se wo se wonu mu dikra nsa no ma dikra no eno de o mu so o mu ne obi a age wo ho na mom wo mu check ne miaye bia ehwa no pa ne de essensual ehwa essensase o man kwa ebretu na afa kokwa no ne o man ye chibdemo no wan mo hwemu a ba bi be se yi o ha mo nchichemu abupan aduosia de wo man yi mu a wo mutu afom agodi a ba bia wanum afuntum nsase na asan no kora de etwa wanum awo kora ne se wanum wi a wo mo nkata so no ma jamna mna na de da hosa na nsuo ni tatam na adehye etom no mo hwere wanum nkwa na wanum kire mu sei na sai kura no wo hwemu a ehwehwemu a wanum ye ne kire se upiemu ewo galamse site baby a ehwo no egintre ha pa wanum se adehye pi etina nanom nsedo esanse amena ne timi dwirigu adehye bi so de esi eyei na no asantemantam de esi ebio nso wo ma jamna no wo honom saa na wanum wieye wo mo kɔ no man kata so no adehye betumi akɔ kotum na wo mo se 2.4 billion US dollars bi a eno no hwemu a wanum enya efiri miaye bi a wanum tu afoma gudie honti ena bi a
wanam ayo madwen se wo mu declare state of emergency e wo sa meaye ho nanso occupy Ghana de wanam epe wo man yi eyiye ani ni mpuntuo enti no wanam say se empo no enyema bia betumi agensem a e wose aban no etimi esi no koso na wono so etimi tia ne chacha mu yie na watumi esi say ade wei anase se de ekono mempene so na se watena ho eye se ebia yenya we free ha ye de we kwahye ha ye de we ye say dia na ne beba ne ho so no na bibia agensemu a krata yi efi occupy Ghana wonu fi hia miensa na wamu dinti wonu de sakrata yi ebai Twa ensem ne so na yegusu ejina galamse entokwa no emu. Senior Vice President Edema Imani Africa Kofi Bento na wode atodwa kire se wo hwese ne aban yi wo ye ne niema bebre na kasa no aye tententen kasa tenten a entoponko no wo hwese ne ekoso pa wo man yi mu a enya ade a galamse entokwa no yebetimi etu ase mane sentwefo bonko no wo kire se wono mpo se Imani Africa wakasa bebre wo oman yi mu na eyade se ne kasa wakasa ene niema waka nyina no yebefa nke afa wo man yi nipa bebre akasa de afa ho yebefa nke afa afei wo sha se ye make progress pa ye koyenim ye nya mpuntuo ewo entokwa no mu no nya de a wo hunu bia no nti odi ohunu se entokwa no age yensem. Put it out that I wasn't going to go. 10 years plus, the same place. We were saying the same things. We've talked and talked. I have said all kinds of things, some taken, some not taken well. Look, activity is not the same as progress. We are seeing a lot of activity, a lot of stimulation, a lot of talk, no progress. Galamsey is getting worse. So we don't need more talk, number one. Look, don't look at what people are saying. Look at the ground, and then you will know what is going on. Despite all the mountain of talk, when this government came in, nothing or not much has been done in terms of stopping Galamsey, but we have been able to establish Gold Board, pass the law, pass LI, set up the institution, gone onto the ground, start buying gold, and we've mobilized billions of dollars of gold, sold it, and done all kinds of all within this space, but we have not been able to solve Galamsey. Put it another way, a counterfactual. Senior Vice President Edema Imani Africa Kofi Bento ne enieti na numu ena Dennis Miracles Abuaje wono so di tudwa wono so kasa Edema NPP amonyokuru no kire say oti shock pa in fact we dey shock price say oti wa no oti say aban yi musuafo ba ko be ka kire wo say wo mo fa dance emra so mo gidi say Galamsey ntokwa no nya de aye wini a na wo kire ne nsem mo say. A few things have happened in the past few weeks. One, the NDC, and I'm glad, are gaslighting the country, which is drawing a lot of independent-minded people into the conversation. For the past few weeks, we've come to accept, all of us generally, finally, that indeed, Galamsey, as we have it today, is an age-long matter. That's how they describe it now. They say we are getting 200 excavators on daily basis into Ghana. Check the port. 200 every day. The last time, the port got so congested that they had to decongest it and move excavators at night. But that is the first one. Number two, I think the past week, we've also all come to agree that Galamsey, as we have it, was not going to end simply because Nana Akufo-Addo and NPP out of that impression was created for a very long time. But Akufo-Addo himself was mining behind his house in Achim, and immediately you vote him out of office. You have cabinet ministers who actually said it. You vote him out of office, Galamsey will end. Now, the other very important point we all need to agree to is that the NDC and the government as we have today are finally coming to the realization that if you think Galamsey has worsened, provide evidence. I was shocked when the government minister actually told us that we should provide evidence and proof that Galamsey has worsened. Wey Dennis Miracles Abuaje boafo sronko edema Alhaji Dr. Mahmoud Baumia nene ene etiye no Ebusia shanu so wutie no sia bremo kase na na KJC Company Limited kase e Sompa 106.5 FM ye ne affiliate ni enyina so ye de kase no kwakwa kopie mo e entwi eje kurom adehye yi e kire mu se ayanda edu enwumere bia be se nonum ekwa akobe nondua jai echense yabo pre ede ama amrobes akwamukafo so momegum potem ho behunehuna wanu nyi adehye niema na ne se yese wa wo be yese woni wanu mo twetwetwe ne de wanu mutimi kura diseases apaso etimi sunsuan ho no maye obasa be wiase kura no wo mutimi kumbi nyina entini no mo hwe hu sei wo mo sheda ni police barrier bia e wo area ho entino akronfo na hu se oh ho ye free zone enti wo mo so wo mo ho ani na wanu mo bo mo ban so mo nya adehye dupi wo mo fine na no mu ana assembly member wo no owo empotam honom onanyafo awuni
John dodo na abɔ ne mrane Obama wɔne mpanimfo a wɔnom ɛwɔ mpɔtam hɔ na nanom atena konya wɔnom nyinaa ka wɔn tambo mu na wɔn sɛ dabi eni kwan si yɛtena hɔ yɛ nhwɛhan sɛ aban anaasɛ polisi adwumako no wɔn ankasa ba ɛbɛbusa deɛ ha yɛn yɛne ankasa yɛn hyɛseɛ mmɔ yɛ kɛhyere sanse wo hyɛseɛ bɔ kɛhyere a ɛna wo nso yɛ pagya si uti so enti no wɔnom ɛkɔpɛ bia yɛ bi paa akoranfoɔ no wɔn kyerɛ mu a wɔn ba wɔn bɛtɛ wɔn joint hɔ ɛhɔ ɛna wɔnom hyɛseɛ sɛ wɔnom ɛbɔ police barrier hɔ na ɛneɛ wɔnom ɛbɔ ayi kama ɛwɔ hɔ nom wɔn wieyɛ ɛna wɔn si polisifoɔ yɛ wie momatenam na momfa mo yɛ ho ban Obama ɛne Sompa kaseɛ edi nkɔmɔ ɛkwan a yɛyɛ firi akɔpem ahresu ɛyɛ kwan a ɛbɛboa yɛn electoral area obi kɔ kurom a ahia no gyina fa ka kaseɛ ɛkɔ bonsu kwanta ɛne ne ɛtrɛw nyina ahia no mofa na nokwasɛm sɛ anrobes ahia asɛ sɛ ɔmo ha yɛn ɔmo ne yɛ ne edi asi a emletie wɔ mu baako ɛfa so ɛhwɛ ne kwa yɛ electoral area ha esanti mene nananom ɔman no ɛka bom esusu sɛ no ɛsɛ ebibi ɛde boa na ɛto twa esanti ɔman no nyinaa susuyem sɛ ɛbɛyɛ structure yi sɛde bɛbɔ na structure no betumi aboa ma security personnel betu aba bɛtena abo nananom ɛne ɔman mu nyinaa ho ɛban de bɛboa ma saa nneɛma a ɛkɔ so no ɛto ɛde ɛbɛtwa ɛbɛboa ma police boy ɛbɛba ha nyinaa ɔmo de bɛgye enti sɛ ɔhwɛ structure yi a baabi a ɔmo dware yɛayɛ aka ho sɛ baabi a ɔmo gye ɔmo nan yɛayɛ aka ho police boy ɛba ha no ɛyɛ nuanom ma ɛne nuanom mɛma ɛne yɛnti na ɔmo ba ha nti ade na ɛwɔ sɛ yɛyɛ adeɛ ɛnyɛ papa enti no ɛwɔ sɛ wɔn yɛ adeɛ nti wohwɛ wɔ Facebook ne so a wei aban kaprɛ ne dama ne sempo anim ɛyɛ assembly member ne nananom atena konwa wɔnom wɔ entwi agye kurom ɛna wɔn bankasa ayɛ wɔn nkakra na wɔnom asi ayɛ kama papa wɔnom ayɛ nipa yɛ adeɛ ɔsa yɛyi onanyamfo awu ni John dodo na abɔ na mrane Obama assembly member wɔn ne kasa no akyi no adehye ni bi ɛnso ɛkyerɛ wɔnom ani so ɛne wɔn ani gye agye ɛne sɛdeɛ na akorɔmfoɔ ne ba wɔn mutimi ha wɔn mpo no ebi eti nananom ɛnse do ɛkyerɛ Sompa ɛkase na nse hwɛ a Roberts ɛtake amanfo ɔkwan so kra I think sɛ bɛ bosumi ni ɔmo kumbla bi wɔ ha yɛbɔ barrier na bɛboa ama na bɔ ekuro bɛ mienu sɛmiɛnsa na ɛwɔ ha na bɛbɔ ayɛ ho ban ama Roberts no ntimi yɛ ma atake bi ɔmo sɛ fisɛ na nsaya ɔmfo ba ha yɛ ante atu kwan kra na yɛ suru na yɛ mehyehyɛ yɛ nyina nso ekuyafo nti ɔmo ba bɛta hyɛ ɔmo ma na nsaya kra ɔmo kumbla ba kɔ wɔ kuruma ante yɛ atu kwan kra na yɛ mehyehyɛ yɛ kɔ market kra na yɛ ambante kra na yɛ mehyehyɛ yɛ kuro mu de ɔmo sufo sɛ da yɛ huhu ɛma yɛ ntimi ntu kwan ɛba nadwo yɛ ba ha na yɛ betima ɛbɔ yɛ bali ya no nanse an Roberts ha ya adwen wɔ mpatam ha papa yɛ nua ba ko mu kunu no ahye yɛ papa nti bra aban ne mpanifo yɛ ne sɛ yɛ mobali ya wɔ ha no ama yɛ ni agye pa nanse ko mu kunu no ahye yɛ papa nti bra aban ne mpanifo yɛ ne sɛ yɛ mobali ya wɔ ha no ama yɛ ni agye pa nanse sɛ wo nipa bi kura frɛ wo sɛ wɔba wo nkyɛn na sa ade yɛ asa gye sɛ wo ka kyerɛ sɛ wonya aba na wɔba anhwɛ ne yɛ na wabɛtɔ akwanukafo no asan mu adehye a wɔnom ɛwɔ entwi agye kurom ɛwɔ atwema mponua krosi ne bedwanim ɛwɔ asantemantam wɔma no disam ɛne ɛte yɛ ne nyinaa ɛfa biaya a mpanimfo ayɛ sɛ polisifoɔ mɛtena hɔ fa mmɔ wɔn ho ban enti no sɛdeɛ akorɔmfoɔ no a wɔnom ɛte atese wɔn pɔtam hɔ no ɛso ɛbɛtinti Abusiana na KJC Company Limited say yankancho say adansie mu niema papa akache ne ho wonom hyase etonton adansie niema no akyere yie enti womo enimu yie papa ope cement iron rod wo pe eye enchanse a yede board dan so roofing sheet anase wo pe nails metre enadoa nsate akwa baako ekosi nsate akwa ba se 200 2000 ni nyina na KJC Company Limited wenya bi e de amount afa building wires anase binding wires ni nyina no ebi ewo wonom akache na osi wunya so da yeto asase na ape na waba na akache odo betena se ya chechew eniema e building materials e beboa wo enkrobasa no dunsia ni nyina no omayimu ye wo honom afa yikumase ne nkranfo mo frɛ 0204 355-040 Nana KJC Company Limited mano ena mede ama ono na wonso wone wonom akasa Endpoint Homeopathy Clinic wase wo mo hyase e de homeopathy sa ya de e wo mayimo na aboa ye pa afei wonom asabio na ye frɛ wonom boni ene wo mo ane ye frɛ mo sa adwene nyina no sei etu atwa enam Endpoint Homeopathy Clinic adamenti stroke nyodwe ye tu ase na ya de bia age wabo so aye korankoro no ye de homeopathy ebetu ase de ama premature ejaculation
hypertension no yebetu ase kidney ho sensem afi liver ho sensem eye endpoint homeopathy ene ye kanfo de am enam yade bia adokoro wo sesabi de somro adokoro knaman no oba endpoint a homeopathy kwan so yebetu ase wanam se wo mo run home care services nti odihye bi yade bi agina boso e bia stroke nyedue yi bi na o kademu ana wo fie ontumi mpia wofto nsafra yen a yebeba ne ya baba behwe no kuma se krono mabo ahia ye wo ho enkan ha se shall sunday Princess Quantum Pon so ye wo ho no ye di adwuma e ba ne physiotherapy ni na ye bi e wo ho massage so ye bi 0244 867 068 and 0274 234 321 endpoint homeopathy ma enono na promasido se enano pe yen kancho se Twisco energy food drink no ena fortune woman no eboa ama watumi enya ahoden eye fruit drink ntino said ye esanso ma wo energy no abusuya enkwada no pepe no nyansam keto a enkronkokora no ene emrante ne mabunu nyina no bia ate aguso de ohia ne nsuohie bibia ewo mu dada enti no kodwa so a no wapebi eye Twisco energy food drink sachet once ne bo enye den yete ba ko odwa so a etu sigisipe na ode ahye ho na wona okro no wonum so a wo men beverage bi ho no mo a wonum a ho betumi atwetwe dem ne nyina akwa adwuma ntimi mo adwuma yie wo ha se wani kum asa wonya le nso wonte apo me pa cho aya na wapetu ne bi na eno no ama energy sense ena fortino ewum vitamin B C D iron any many more ewum Food and Drugs Authority won waji atum se eye ukojwa so na wapebi medima for herbal center Dr. Tamoda so no Dr. we eno wase bra no wafata monto yade no so emfa ema na yade no aye kranko awo so ache wudi echina wa chinchina bre wanante abre Dr. Tamoda so se bra na kachi stroke ndweye sisi yade mu odene nkwa de bia wo chepe de bia wo nko a wo ba bi eye oya wadwonku ukọ Dr. Tamoda so ope ebetu ase diabetes echichijade no ebetu ase afi emema mu prostate ho nsensam no aya no makọ no a check de ma moment na ho men large ema doctor kan to so nya prostate enlargement and so nya prostate cancer eno na bua ema be ma ye no ECPC ta wutina ho no mo na se jonkolize wi e be sha catheter na afi wa wini na wo hye na ho no na hypertension no yetu ase kidney failure no ye ho adwuma infertility ema ne mema ni nyina no se no enya mankwa na wo mema bi wo ho no mo a wo entunu mu nyina mo nkọ endpoint mu nyina mo nkọ medima for herbal center na ose yadibu ho no mu asebio Ghana ha se ne ye mu no malaria ukwa brochi a ye hwehwem endontom ba akokora aka o na bi wo mogya mu pe be ka tse ko treat na bra medima for herbal center ko no ntu ase obi ho no malaria na aye on and off sa kwa obebo tu ase yade bia ye hye ewo ye na kache gisesebio wanye ana wama 0244 774 282 ana 0500 727 215 pokuase mayra akraha yo ho no aye di adwuma kumase agogo ebuakwa agogo ye ne government school no ene din hwe animu Dr. Tamoda so na o say the Lord is our ultimate healer na 2074 adre se wonya num bi a mepacho no ama ho aye ntem akwa akopa bi manum bi na media dance de ama mo amompa adra enyono no we enya nyono bi ho no say ade ne say ye bibidro de ne bi e be ye nyono da bi 2074 nya nyono wo num a te say de wonum nsu pepepepe eye dido ene ya ye no portable and colorful wine ene that Facebook no eso no na akwada wonya mfinhia dum yeno adre wonum bi wo ye ba penfo anka ho wo ye ba time akwada no fo mpacho anka ho yade bia wo betumi akwa koto adre yi bi na aboa wo ayanka boni bi ewo ho anefi wonu mu ba oba bu nse meye chronic cough ni nyina infection ahodo asthma chest pain ulcer ene de keka ho ni nyina no wo de wa boy yade ni din na koto 2074 na hwese entu ase se ho emfa ma wo ana ne doso promo kashi draglin ho kuma se ashtown kwalena keba ubenya bi ato 0246 073 498 and 0201 628 931 na 2074 for no enso enyo so ebusuafo nyumekwa ya dawrumenti ene ya bi nsemi ediamo yesrew twen sima yeba sisi ya ne ato ansam no eso dia ka achiri ene doso
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e Endpoint Homeopathy Clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo kronoma boy here. E na Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. E wo Spinters baby friend share signboard no. Wudru na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia e be kire. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem Ewra, me pa cho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Na efa na moko Yekoye training wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say ya best ya inkunim difo. Mo ase munim se. Ansa na mo bedi nkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E pon nkunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mofre ya pomudi hu hear me. Twisco, power your dreams. FDA aji ejede yinkrato ya tu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen ampa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yinso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. TV Emma Aketiapa. Nokure Emma Aketiapa yetwa ensem no eso. Na num ho na ye bewura bosumi ye mu na Chamber of Oil Marketing Companies wo mo de betu dwa se wo mo hwe first quarter ana se first window no e de ba bosumi ya wo mu sesie yi no a anhwe yi ana petrol eni diesel enempo gas inframaja emu e ba ne bo no e ba bepeja akosoro na wo kire se nia wo mo hwe animu no petrol no e betimi akọ mo chichemu mienu atipo aduanan enson 2.47% and afi so
eno ye per liter no na ye se betimi akwa akodu se 1 liter ne be kobe se 14 cedis 52 pesos na diesel no nso akọ apeja ni mu akọ se 1.36% eno nso no odi kikambo mu akọ wani mu a eno nso be kwa akodu te se 15 cedis 17 pesos LP gas no eye gas enframaja no eno nso betimi akọ ni be se 2.01% ede kwa akosi be se 4.01% na wo kire se sa hyehyɛ nyina no eye enkrofo adwamanso anasa mansa adwamanso no sɛde niema boɔ etie ene dollar no nso sɛne kakra wo pagya ne mu ene niema sɛne ɛkɔ ɛwɔ enkrofo adwamanso no ene nam so ɛma ne basa ɛno ne nam so ɛma okopie mu ɛwɔ pomp ahodoɔ no a filling stations ahodoɔ ne bebree no ebi apagya wɔn buo no ama me ne wo ka sɛ efiri bɛ sɛ na nsa ne ne ɛde ba nyina no ɛboɔ no ebi apagya wɔn die mu ɛde akɔ akɔduru diesel no 14.18% akane ne ɛtɔ no ɛno wɔn apagya mu saa ɛde kɔ nanim ama afei first no anasa kane no nanka ye 13.89% ɛna sɛ wɔn apagya mu ɛde akɔ 14.18% na emom petrol ne deɛ sɛne na tie 13.44% no ɛhwa ne gusu gyina ya wɔn apagya mu ye gusu deɛ ne deɛ kyɛ ni ahwɛ pompa hodoɔ ne nyinaa no sɛne wɔn nso wɔn deɛ no ɛbɛkɔ na ye webu ewo man yesikasemu ene kwan ya yefa so di yesikamu a dwumadie bi ekoso e Washington DC a na International Monetary Fund metre IMF wanum empanifo ebekasa wase bi na opani a wono oye director edema communications e IMF wo mu dwumadie mu e Julia Kojok na odi tudwa wo kire mu se eniema Ghana wanum edigu akwemo edema ye nyina no sebio sese ni de ombetumi ese ne koso ese nkakra wanum ehyisu se bibia betumi akoyi wase wanum new program wanyankopon ya adom a May next year 2026 May no wamudi bi agwa kwemu no ewo mu se Ghana yi on hu firi mu ede na so wonum hye enhyehye papa wamudi gu akwemu ene niema wonum boa oman Ghana ema wamu nso etimi so wo mu ema bibia ekoso a wonum di gugugu yie no e kire se emfie kakra edi animu no bibia ebetumi akoyie kakra na wose wohwemu a se yendi yesika yemfa wentu ha ene yemfa yesika nyesei na yentumi nkomport ho kakra wosikadie mu no ni nyina no mpanimfo se ekoso saa wasi bibia betumi akoyi na wo church mu no eno say wanam ahyemu a be se 1.5% of GDP ye no ebetumi aye physical surplus ewo honom efiti ebi anyame adom a next year ede eko na eno so etumi aboa na ebra wo de nsem ebewe ye no eno wo kire mu say o my Ghana said the aban no etu ne ho asi ho se wo oboa ama sebio o man ne sikasam no etumi akoyie enti no wo frefre investors ahodo afi wanmu a wanmu di dwa ewo amaman ho se wanmu betumi aba be invest ewo Ghana mo no wanmu susu se ne nyina betumi aboa wo manyi ama o maye nso ye sikasam no etumi agina yi a wanmu ye nsemtrofo nhyimu Washington DC a director edema eye communication wo IMF dwumadie no Julia Kojak wono so ede sansemi etuja afi yamfa nsem no nkowie ewo amanone na wa amanone nsem ye kogina mo ewo South Africa wo mo constitutional court no akwa asetena amo akire se ade bi ikoso pa ewo aman no mu na wo mo hwa hunu se yenyimu eno nti unanimously wono mo akotena se akire se oba ebekwa awo so wo be wo bewie na oba no yama no 4 months se won fanko maternity leave na papa de yama ne 10 days pe waso ohwe mo transi din no mo hwe mra no mu anu a enyimu se ye mo ba 4 months na be ma de yama ne 10 days no enya kra enu nti o makwa asetena no mo koye no wo ma kire sei wo ba no dodo a ye de be ma no se sa be pepe ne ye de ma be ma no na wo munyina hwa akoda no ma ye ma akoda ne hwe no enkonkoda ma me ne nko aso na papa no ko 10 days pe wie se ekimu a wonde wo san ko na adwuma na wo ye adwuma no wo ba yi wono nko a na wo fie na woni wo sesa diaper na wo ye sei akoda yi je se wo nya ne ho twabre kora na wono nko a wo kwei su kora be ma yi ko adwuma yi wo san ba fie be pese ba ne san me ye aduane manini ni nyina ya ade a empanifo a South Africa kire se wo mu se ye yimu pa eno nti se akoda no eye obi a anase ni nyankopon de amma nipa mienu nti ewo se nipa mienu ni nyina no wo mu nyina nya bre e de hwa akoda no na enkoye ba akofo nko a wei ene ne South Africa Constitutional Court no wono kwa asetena no wonde baaye
Abusia yina yesu na no sia bremu kase ya de somu free fidie kase yesu no yemu ni kom sei pen afei no waso wafidie nsem edidi wontua no bi ene sei adehia wonom ewo antwi eje krom ewo atwemampo nua krosin bedwane wasante mantemu wo mo ne nanan matena konwa afei assembly member ho wo makom tama bom wo mabo police post papa bibia ewo mu a wonom kire se positive wo mabo ho ban na akronfo na wo mutu wo so sa no wonom nyina nwane free potemu na no ya wada ene ye bo wo kase se okopie mu obehena ye ben kwa ufudo a maami bi abrantie bi akodwo no sa abe ne autopsy empanifo so omukwa akoye no 12,000 abusuafo so munya ne benya 2,000 Occupy Ghana wanu manya mfinhia no emiensa na wamu etoto sra aban se de aye ne de se state of emergency ewo Ghana nyina no ene wontumi nya emiaye bi eho no efom agudie no eye aginsemo kra no wondikre na emo Senior Vice President Edema Imani Africa Kofi Bento wase ne yekoso wo Ghana ha no de wonhunu se galamse ntokwa no yebetimi edin kunim eno South Africa fo nso wo constitutional court no kwa asetena no wo kire se ye maternity leave ni paternity leave na wa ba bekọ 4 months na be ma bekọ 10 days no eyenyimu enti wa ba nkofo be ma nso nkofo Nana KJC Company Limited na so ya sene enti na ye Nana KJC no sia bremu kase dansi ye ne ma papa fie ne ho na wakope bi na wonso wakwa di ujuma Endpoint Homeopathy Clinic wamu di homeopathy ebesa yade no ede amao Promasido wanu di Twisco Energy Food Drink na 14 woman no eboa ama bibia tumi akoyie Medimafo Herbal Center Dr. Time da so se brei no fa time ento yade no so emawo 2074 ye nananom di do a sese ya no abefo de kama pa ebu immune system no esa yade nyina ede ema wo wanom adama ena omo so yasene eme be binsemi ede ma sha no so sensem no efri Sompa 106.5 FM akraso no eje no ho sacha me na wo asante mantemu a ye batan no eye Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adamfopa Radio Paris France abrochi memo takwa eye Sompa 101.1 takwa de ye Sompa 103.3 Techimani ye Sompa 106.1 Sunyane eye Sompa 98.9 Enkransanso ye Sompa 90.7 Doma eye Sompa 101.3 Mankesim enene kwado ye Kingdom 106.1 Udikoda no te yenka ewo so eye Sompa 106.5 Debi amekacho se obisa ani menyamo dikoda no Sompa twa scanning udikoda no osa ebeka Sompa 106.5 no wetie ye ho Facebook ne demo live safo adaruma ode ba ho Sompa 106.5 FM Accra ye damo nyina mo ase YouTube no eye Sompa FM live www.sompaonline.com your website ya yesamufo penuru atabwate adama wakutire nsemo a yede beso mu nyina potoka mu brofo afoforo bi ka ho wode agu ho kɔ na kɔ kenkan bi yɛda mu nyinaa mu ase mu amogye bre ene adagye etie kase yi ana no pɛyi yɛne ayegye pene ne yɛsi adwa ɛbɛbe nsɛm yi ɛdema mu medin abena bedu adepa Kofi mene obrempɔn nana kwaku ampoma